Mepakyɛw, ɛmi sɛ me ba, ɛfrɛ no Akoto. Me ara na mehwɛ wɔn nyinaa, wɔn yɛ nnan, me ne wɔn papa ne wɔn nnan. Wanhwɛ obiara, Tafo abɔnten. Na ɛsɛ Akoto yɛ wo ba? Me ba, Tafo abɔnten so deɛ wɔn nim wɔn nim m'abrabɔ nyinaa. Me ba, runabout, ma bɛ didi paa wɔ paa wɔ hɔ, na ma san akɔ Tafo dwom. Eduru anwummerɛ ma san soa nsuo. Ee, Awurade, na adwuada kakra nipa kɔbrɛ a yɛte yɛba abɛnoa aduane adi wobɛba no crying stories ɛne yɛde brɛ me crying. Hwɛ, maame baa pɛ ne mu si TV so ne ɔno ane ba ntie o. Yo, ma medɔfo kasɛ. Ɛmi sɛ ɛmɛ mayɛ ɛdan kakra bi mmiɛnsa pɛ ɛwɔ mɛdoma, nti na wɔte baako. Ɔno ɔtɔ so sɛn? Ɔno ɛtɔ so mmienu. Mmerɛ a ɔbɛpɛ saa dan no na menkɔɔ hɔ, na wɔne wɔn nyinaa ne wɔn nana ne da ɛwɔ dan baako mu wɔ mɛdoma hɔ. Mede maame no kɔɔ fie, me maame no nso wɔ me baako pɛ, nti na wɔn ne ɔne panin ne ko paa, ɛna ɔde dwa ato akɔ maa maame bi ɛwɔ me hɔ. Wawu, me ne nnɛ bɔ hyɛ me bayefoɔ maa wɔn maame kɔgye plot no baako, ɛna ɔde dwa ato akɔ maa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ dan ketewa wei na wɔda mu, na panin ne de bi ɔne ne yɛ dɛ ɛko ntɔkwa. Ɛna me sɛ daabi, mempene. Nti maame no bu nkotodwe, maame koraa meyɛ sɛ, ah, ante sɔre, ɔnkɔfa ɔnkɔtɔ cement baako na ɔmfa nyɛ. Nti akwaraa no a na kɔtɔɔ cement baako ne ma ayɛ ne nyinaa wie na ɔde yɛɛyɛ. Nti mote waa ne mo nana ɛna te hɔ sese obiara mmaa nan ɛsɛ obiara fa na ayi wo ne bɛrima na teɛ wɔ Akra a wosan akɔ sukuu sese yɛ so wɔ level 300, ɛna panin no nso te tech, ɔno nso ne bɛrima na teɛ. Ɛbɛɛ bosome ni ɛna me wo koraa na wofrɛ me dwom na mewɔ dwom, ɛna wofrɛ me sɛ ma sei ni sei ni sei. Sei ni sei na ne de ade. Wopɛ sika bi ɛde akɔyɛ wɔ registration, ɛnam sɛ ɛnam nti mempɛ bank sika bi ma wo, nam sɛ mate. Nti maame bi agya me ne na yɛ nua ayɛ maame me maa ne yɛe. Nti ɛbɛɛ kwansi na asan frɛ sɛ wadeɛ bi a na wɔtɔn yɛatɔ, nti menyae, nam sɛ mate. Nti waa na mede to w'anim sɛ Akoto, mesrɛ wo, ɛdan no ɛnɔɔso, obi ba me nkyɛn koraa, me kunu nso so hɔ, nti gye sɛ yɛhɔ na ɔda. Nti mesrɛ wo, ma memmie dan ketewa no na menyɛ mu kama na obi ba a wada mu. Wo se wo woyɛ ɔbaa paa te sɛ mmea, bie dan no ma menhwɛ. Na dan no ho ana esiiɛ? Mene ana mesiiɛ. Ɛna wode maa no anaa? Memfa maa no. Ɔno ɔkɔ bɔɔ so? Mea na mbɔɔ so na wɔnya bɛ wɔn se wɔn dan dan baako na wɔn nyinaa da mu no, ɔne panin no de bi wɔn ko. Ɛna sɛ ɔno kɔfaa hɔ? Ɔkɔfaa hɔ. Sɛ nso ɔni ha? Sɛ wɔn nyinaa kora obiara tete. Na ɛsɛ ne nneɛma wɔ dan no mu anaa? Ne nneɛma a ɛwɔ mu no nyɛ sɛbio sei, ɛyɛ nkyɛnsee ayɛ sɛ abaayewa watotɔ. Ɔbaa wowɔ ne wo yam? Ma wo no me yam. Ɛna ɔno ka kyerɛ sɛ woyɛ ɔbaa? Meyɛ ɔbaa, menkɔ bie ne yɛnhwɛ adeɛ nti. Ah, daabi, me deɛ menye nni sɛ mu ɛdi ano. Oh, nti mede kɔtoo maame no a ɔno na ɔpɛ biribi a ɔfrɛ no, ɔde no ayɛ maame, ɔno ɔtafo dwom mhm. Na mesɛ baa sɛ no tie asɛm a mebɛyɛ ka kyerɛ me. Ei, akora wotumi didi matam de biaa. Ei. Adɛ akora mede mabrɛ me ho de mu akɔ sukuu. Ɛfia Charlotte deɛ no bi. Nti maame no frɛ no, ɛna ɔne ne kasaeɛ. Nti ɔne ne kasaeɛ no, anwummerɛ na meekɔ fie. Me nso so wofrɛ me du koraa a mɛfɛ no du, menni meyɛ a mehunu nɔmba no. Nti wɔ mepekee pɛ, ɔse sɛ woyɛ ɔbaa paa te sɛ me a, bie pono no na nka mɛba abɛto hɔ. Wo kunu kwasiampani gyimi gyimi no a mo mmienu mo agyimi maame gyimifoɔ. Sompa FM. Maame gyimifoɔ. Meyɛ meyɛ Na woyɛ maame gyimifoɔ. Maame gyimifoɔ na woyɛ ɔbaa paa kwasiampani na wakɔfa no. Papa no nso amene ne te nyɛ afei na mekɔfa ne mpena. Wayɛ me wedding wɔ Tafo abɔntene so a mo papa no ne me gyaeɛ no. Ne me ne nipa koraa anya mfie ɛkɔ 17, ɔwɔ SS2 na akwaraa no aba fie, ɔmo a ɔmo baa fie. Eti nyɛ sɛ mpena? Dabi. Wo wedded husband. Nti wɔyɛ saa na wɔyɛ ma ɔyɛ m na akwaraa no nso so aba, ɛna wɔa mede phone no maa no sɛ happy bra bɛgye. Nti akwaraa no koraa menim sɛ wɔnim nyansa sa wɔgyeeɛ no wankasa na ɛno ara ne sɛ wɔdi wɔ papa atam. Kwasea gyimifoɔ, wo bɛrima wɔ nyansa bɛɛ na wonim. Wapira me nsa. Wagyi me a ɔnyɛ maame gyimifo a mo mmienu moaka mo ti abɔ ho no. Nti wa Yɛn na nyinaa yɛ so tie so mu. mpa. Ɛna ɔse me me papa yɛ gyimifoɔ. Me papa deɛ ɔhwɛɛ me o. Ɔhwɛɛ me paa, ɔhwɛ me nso. Na mmerɛ bi na mesua, mebɛtee sɛ mode aduro agu aduane mu sɛ nka menni nwu na me papa nnyae me, nnyae me maame nkɔ. Seesei deɛ manyini. Wo mma yi de aduro gu aduane mu. Wɔn ne me maame a ɔwoo me. Frɛ Lawson. Agye ta o. Agye ta. Lawson brɛ o. Wo a wo maame a ɔdi wo ba korɔ no. Wɔn de aduro gu aduane mu. Sɛ nka hwan ni? Menni. Ada sɛ bɛrima no na bɛsɔre akɔte bi adi anaa me na menni. Ɔne wo ma no yɛ one. One. Nti. Ee, sɛ yɛn wo yɛ awurade, yɛn susu nsu. Meyɛɛyɛ no. Waa wo mma. Ekum. Ah. Yɛde aduro gu aduane mu akum. Mm, mm. Nti meyɛɛyɛ no. Ɛna. Akoto, wei deɛ deɛ ɔmaame ka deɛ deɛ nyi ni. Hmm. Enti akwaraa no yɛ no ɔse na mi so. Na na deɛ. Ɛna deɛ mɛ nyini nti wa bɛ di mi Sompa FM. Mɛ di obi. Mɛ ne wo bɛ mɛ bo. Ɔyɛ ɔbaa. Ɔso wa ɔbaa meka kyerɛ ɔso wa paa. Ɛna ɔka asa nti ɔka asa na mi so ɛna ɔse wo wokɔ sukuu koraa ne yɛn ho ɔmɛ woda so. kɔ sukuu. Ɛnam sɛ ɔdidi wo maame ne wo papa atɛm nti, wo papa nso koraa nhwɛ mo. Me papa ka ho bi na me maame, mo papa ti, me maame tumi hwɛ mo. Wo nso na na modidi n'atɛm. Wɔn a ne wɔn sɛɛ so nyina, obi anya adwuma ɛyɛ, wo nso gyaa no ɔden no, na wo nso nya w'adwuma ɛyɛ. Na akwadaa no nso kaa saa. Ɛhɔ ara na mesɛ api mepaakyɛw fa phone no ma me na megyee phone no. Nti megyee phone no pɛ, Wo maame na wayɛ sɛ deɛ wabɔ dam, wagye bank sika na wayɛ sɛ deɛ wabɔ dam nenam Tafo abɔnten so no, mɛba abɛto wo hɔ. Nti yɛɛ saa no, m'ano kɔkaa sɛ, Hei, sɛ me, wo maame a mawo wo soa nneɛma de hwɛ wo, ɛ wo papa nhwɛ wo, ɛna sɛ mabɔ dam deɛ antoa hɔ na. Kaa bɔ ne dua. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Lawson. Ɛna wo sɛ akwadaa no didi atɛm na ɛyɛ deɛ yi na mede w'asɛm yi deɛ boro me so. Wɔ mmerɛ a ɔdii atɛm wieɛ no. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Ɔgyee fon no frɛ ketewa ɔka kyerɛ me sɛ sei na maa nam so anka meyɛ afrɛ nsuo mhm. abɔ no dua no. Nti meyɛɛ na meka kyerɛ no sɛ woka yɛm sɛ me megye bank sika nti mehu sɛ bɔla ni. Ei, wo maame a wawo. Mena mahwɛ mu. Seesei koraa no baako fam so hyɛ me baage mu wɔ ha. Ɔbaa, ɔna ɛtɔ so nan, saa papa no mma no, wanhwɛ obiara. Enti ma Wonim deɛ nti a. yɛnyɛ akoto, ɛdeɛn na asi nti a wode no abrɛ yɛn? Ah, te sɛ deɛ asie ne sɛ, mmerɛ a mebuu pono no ani no, Ah, woabu pono mabu, Aha. sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛba abɛbu nti, me nso mehuu sɛ waba kurom ha, nso ma wamma fie. Okay. Enti manhu no bio. Meteeɛ no wasan ayɛ dɛn? Ɛkɔ. Nti mekɔɔ fie na wɔde krado baako asan ayɛ dɛn? Akɔka ho. Nti woabu ani? Nti mabu ani. Ɛdeɛn na asi? Ɛnora ɛna panin no ɔne nna ayɛ sei, ɔno nso te Turk. Ɛna ɔwɛm sɛ ɔfrɛ no ka kyerɛ no sɛ me mabu pono no. Ɛna ɔfrɛ me phone so sɛ ɛpono na mabu no no. Sompa FM. Ɔde sekan ano ɔnam ɔba. Enti me nso memfa deɛ ano ɔnam nyɛ dɛn nto hɔ. Ɛno na ɛma me mede ɛbaeɛ sɛ sɛ bio. Ɔwɔ mfie sɛn? Fa nsɛ sɛ ɔkɔ 30. Nyabotrɛ me deɛ menye nni ɔntumi nyɛ saa da. Hello. Hello. Matilda. Hello. Ma hɛ. Na no. Na ho te sɛn? Pacho mami adoma. Me nso me ho yɛ paa Nana Koto na wonim maame a yɛfrɛ no maame Adwo Nyamekyɛ? Ɛpaataa ne. Ɛyɛ wo deɛn a? Ɛyɛ me maame. Yoo, meda Nyame ase paa sɛ wahunu sɛ ɔyɛ wo maame. Ne nsɛm a ɔkeka no, me deɛ mese mengye nni. Agye sɛ. Hmm, maame wonye nni so ampa. Mepɛ sɛ metie firi wo wa no because nsɛm a wɔboro so sɛ wo se wagye no mm. ama na ayɛ te sɛ bɔdamfoɔ wɔne kunu mm. gyimifoɔ kwaseampɛ mm. nsɛm no dɔɔso afei deɛ atwa tia sɛ wo se wode se kan bɛ nti ɔno nso mpɛ deɛ ɛnam ɛyɛ trɛ eti na mebusa nokorɛ bi wɔ mu maame ɛne sɛ ɛdan bi yɛ secondary school Me ana mekɔgyee mu o, me nana apata ana wotɔɔ no, yɛn nso yɛ papa ana wode kɔsii yɛ. Nti mewiee sukuu no, ana me ara sukuu a meyɛ, megyee loan ana mede ma yɛkɔtɔɔ nnua nkyɛnsee ɛma yɛyɛɛ me nana deɛ ana yɛn nyinaa yɛgu. Nti ɛdan ketewa no a me me deɛ no, ɛyɛɛ kakra na metɔɔ bosea ana mate asɛm ana mesim. Na ɛda wo ne wo kunu nso bɛyɛɛ mo yɛ a mo Maame, papa yi sɔre a, wɔne yɛn, me nana aberewa, nsa bɔ n'aso, n'aso a ne ba koro pɛ ne maame a ɔte hɔ yi. Papa yi tumi di n'asɛm ara, borɔno ayɛ soso. Sɛ moapɛ akyire na moaba, borɔno ayɛ soso, na moabɛbisa adeɛ a papa yi yɛ wɔ hɔ a, Akoto, kyerɛ sɛ akoto, obiara bɛka, Agya, akoto, mepakyɛ wowɔ maame. Kumasi anaa wokɔ? Mepakyɛ mewɔ Accra, nti sɛ me ne no koraa no a, me Bra, meyɛ sɛ bra, bra, meba, bra, bra, mɛba. akoto. Metwa so. Me me wie a me me. Papa ne kunu adi dɛm. Maame wei o ɛne ne Yɛbɛfrɛ one tie year tie tie metua me ho akoto. aboro 1.2 million Yɛfrɛ papa papa sɛ no metie mu. yɛf tie akoto me pa kyɛ wo maame. Me de anidi ama wo. Me se nsɛm na wo maame ne te ɛka no me nyi ni. Wode ti ndi so ampa Agye mama. sɛ wote ha. Eti yɛwie a me ma producer send wo sika wɔkyena fa kaa bra. Mate mate mama Na yɛmfrɛ mate. papa no nso nka ho. Na wɔkyena yɛnhunu deɛ wɔka Mate. nokorɛ. Mepatɔ ɔbɔ ne dua ɛma Wɔbɛ yɛbɛda ne 2 weeks yɛkɔm ni. mesi Nsa akɔtɔ abɛyare a 2 weeks. akɔtɔ Ɛyɛ twa so na wɔkyena yɛwie a producer nsa ne wo sika Yɛn na fa nyinaa kaa bra yɛtie na sompa. yɛmfrɛ papa patɔ no nso mate mmra why patɔ mate. sɛ Ɔda. maame nyame kyɛ wɔkyena akoto bɛba wo kun yɛhia wo ne wo kun ne yɛntra asɛm no so nsɛm no baabi a keka korɔ no yɛntumi nhyɛ suhyɛ fa wɔnie ɔnie papa ne nie na yɛhunu deɛ ɔka nokorɛ abadwafoɔ ɛne atiefoɔ mu nim de ne yɛmfa nokorɛ nto baabi a nokorɛ da tietietietie ano meyɛ adwen Mepakyɛ me ne woyɛ adwene. Aye. Sɛ akwaraa no ano de ne no. Ɛna me se medɔfo nyaboterɛ me ɛntumi ma sɛ waawo ma mepa tietietie sister wo so ɔne panin no ayɛ one ɛdeɛ nti na waawo ma yɛyɛ gang yɛatia woɔ ɛti ɛsi yɛwura asɛm no mu na wɔkyena yɛhunu deɛ wɔka nokorɛ mepa wo Deɛ kyɛw wɔse papa no apira no. oo wɔkyena yɛbɛtoa so Mr. Champo.